Praise God and hallelujah. Odofo Nyankopɔn hyɛ no nyɛ kɛseɛ na ɔntra wahye mu Yesu Kristo din mu. Ɔnokwafo yɛda wase sɛ nnɛ nso wabɔ yɛn ho ban akora yɛn so ma de papa akye yɛn. Ɛda foforɔ de akyɛ yɛn Awurade yɛni agye wɔ ho na yɛni sɔ nso. Nanso wo na Nyame wo ni mu nsɛm ntie so san de hyɛ wo nsa sɛ Awurade ma wo homene so na ma wasɛm ɛnyɛ yɛn ho nsɛnkyerɛnne ɛwɔ Jesus Christ din mu. Yehu yanamo tutuo wobra wo Nyame wudi yɛn kan wotutu yanamo ɛma yɛn. Yɛda wase ɛwɔ Jesus Christ din mu. Hallelujah. Odofo mema wakɔ aba ne nso de ba wo ti aseɛ sɛ dwumedi so. Ene yɛbɛfɛ akenkan nsɛm efi Isaiah odifo Isaiah nwoma no afi mu Nyankopɔn nam Isaiah so ɛhyɛ yɛn kɔm bebree. Na megye di sɛ odi siesie yɛn so de ama dwuma pa ɔde ahyɛ yɛn nsa. Isaiah eti eduenum 50 baako kosi du baako no emuwa to nya bre na wakenkan mu kakra. Odifo yi Onyankopɔn nam ne so ɛkasa kyerɛ me ne wo ɛsɛ ono onya yanka ne mma nyinara onyame mma nyinara yenam ɛhan ni mu esanse efi baako akosi miensa no kasa kyerɛ yɛn Nyankopɔn bisa questions nam Isaiah so na ne wie ya ne sɛ eto de bia ne yɛ nwinwin sɛ Onyankopɔn ontie yɛn mpaebɔ me de saa de wi ato Awurade ne dadaada onyɛɛyɛ na obisa yɛn sɛ so me nsa yɛtia sɛ mentimi ngye mo anamaso esiana de bi mamu ya ɛka ho odofo ebia wabodin wabie wono akasɛm yɛ ogyidini nanso wonya adwene foforɔ yɛ nso ma ya entimi enka yɛ nipadua entimi nsesa yɛn odofo Bible ma yɛte ase sɛ bɔne mu na yɛwɔ yɛn bɔne mu mpo na yɛnyinsɛ yɛn eni nti no wonkyira akwala mpo sɛ deɛ onsi mfa entwa entro ana onye bibia enye na ɔyɛ enu ti sɛ yɛnipa yɛn ho so yɛnyini na sɛ onyame yɛ na adom na yɛhu nokora no a ɔka kyerɛ yɛn sɛ ma yɛmfa ni agro yɛndi nokora enkosi ewiye ɔka kyerɛ yɛn so bio mu sɛ nka yɛbɛtumi anante ɛhan mu a nka sum nnwuma nyinaa nso bedwane ene yɛhwɛ gyidifo bebree da ɔmo ano sɛm yɛgyidini nanso na nabrabɔ ne wiase ne abrabɔ ɛyɛ pɛpɛɛpɛ ne wiasefo yɛ ɔmo nte Nyame asɛm da ano mo nte ase bɛyɛ ne no ano no nso bɛyɛ nanso Onyankopɔn nam Isaiah so ɛhyɛ yɛn kura ne nsɛ yɛmfi sum mu na yɛngye Kristo Yesu enni yɛngye Nyankopɔn enni na onyame entutu yanamo ma yɛn yɛnyina bedi adanse sɛ yɛntimi endi nokora nkosi ewiye nanso Nyankopɔn mɔbro hunu akɔso yɛn adom ɔsɛ sɛ yɛbɛtimi adane yɛn ho efi mu yɛn ho ebehu n'ani onyam na afei yabata ne ho nokora mu na yakɔsoara de ho ato no so wiase nyinaa ɛhwɛ wo a wo so yɛ ogyidini no ɛno nti na obi betimi ayɛ bibi ɔpɛ obi anka ho hwee nanso wo da wa no so yɛ ogyidini no wokɔyɛ bia nipa bɛka efisɛ obi ani da kwan sɛ wo yɛ ogyidini die ɛsoro sɛ de sɛ wo bɔ wo bra ɛsɛ sɛ yɛ abrabɔ sɛ Yesu sɛ ne Antiochfoɔ no ɛfrɛ egyidifo no ɔmofrɛ mo Kristofo no esaso mo ho mo ne yenom bibia sɛ nkrofo mo ne Kristo ɛna anante hallelujah edu bebi kra na ye nipa wɔn sɛ Peter no mo yɛ papahwe akwafo na onyame di ɔmo yɛ we di adanse sɛ ɛmfa ho ne bebi a wo free ba na ehia ne sɛ wafa Yesu Kristo sɛ Awurade na okra agyenkwa Onyankopɔn ayɛ wo papa esan sɛ dodo a ɛgye no na ɛgye ne dindin edi ye no na ɔma mo tumi som yɛ Nyankopɔn ma mene wo nso yagye die a yɛ Nyankopɔn ma na ɔma yɛn saa tumi no ɛsɛ tumi ɔde nya ne Yesu Kristo fie ofo no ɛte yɛ mu nti ekenya yɛ nipadua wi ɛma na nyankwa enti etwase ya makwama nipadua yi Onyankopɔn de yɛ adwuma hyɛ ne ho anuonyam nipadua ɔkra ne honhom ɛyɛ adwuma ɛbom
na nyame ni onyam akɔso ayɛ kɛse. Ɛno nti yɛn Nyankopɔn bɛboa yɛ. Verse 9 say ampa yɛn Nyankopɔn ɔbɛboa yɛn na hwan ɛna obetimi ebu yɛn fɔ. Yɛn Nyankopɔn ɔbɛboa yɛn hwan ɛna obetimi ebu yɛn fɔ. Ɔdɔfo Onyankopɔn mu yɛn fɔ deɛ nipa bi ntimi mu yɛn fɔ. Moma yɛn makwa na nyame ɛndandan yɛn no nkyerɛkyerɛ yɛn no ntutu yɛn anamo ɛmma yɛn ɛwɔ Jesus Christ din mu. Afei bɔmmɔden kyɛ asɛm no na wonya subscribe nso a na wayɛ ne saa na watwe ɔkra bi ama Awurade. Ɔkra bi kwadandane adesuo bi da ne so. Sɛ wotumi egyina a ɛna wobɛtumi nso so akamfo Yesu ama ɔfoforo. Ewie yɛbrɛ mu yi, moma yɛnka yɛano nto mu. Moma yɛntwe akra ma Awurade. Akra bebree esu, akra bebree ɛyera. Onyame nhyɛ bebree wɔ Yesu din mu. Amen.